Yemon Pie. Okrunkuni, it has done mouse and so I'm a quiet say before some can see near you. Him say a baby and son yako. And I was it. And we used to deem. Amen. Amen. You had a young upon as he said, and then so I may acquire me abandon him. Last week, and ye share. And I just wanted to know is for Isaiah chapter 36 and 37. Nihun said, Ohini is a kia, Nano or Soma delegates, 3 delegates, so Omokoshia Assyria Hene. I'm not Assyria Hene Pesa, but for Kurunina, no or for Jerusalem and Diano. Or no moment the Kai Kasawas from Bioso. There was some delegates who catch over some Moka. More money, Muaye. We are some for whom may be able to make up him. The best biano on Famrama, Monfancran and Mereme. Namin, I mean this idea. Menam ye penny, Naminam your henny, or manum. You can't buy a bonnois or henny small or mono, and you may see honor, not any yine. A Syria henny commander or somano, man or buy, and someone Casafa young upon one who did young upon them. He insulted God. Odidi ohene Ezekiel atam wo munu hwe delegations wo kan fon kire wo mo and common men nso a no mo ne delegates no area ho no nso no odidi wo mu nyina tem enya no nko no ye oyene ma bebre kan ho afi nso no he threatened them or threatened the events bia engrofo no no all around no any Jew for Nina or he threatened them. And then uncle he misused the name of the Lord. A riding young podino or try to say obey you no their dada or that what can young podin or you see young podin or mujidie no their dada or mone a better mamma quiet my young canina, but a boss watch them. Nothing say he promised them liberty. He promised them liberty, say, or shall almost some money or shall almost say, or there are some Yebema warmer. Or the found who they be my warmer. And then ye be swim be a free moon. Nanina mono and Crawfoy a lawyer to King Ezekiel. Or can't say Omo and court normal or Hinen Cassa and Crabby everywhere babiano, or when you quite almost take a decision. Only take a decision. Almost a year city ma on Hino. I hear some woman channel. Commandment, no. Woman ye be binti, I no musu young upon free akumamu. Everybody has a munti. Nano ye, and then Yasim say, they answered him not a word. They answered him not a word. One more asemu bia. You will say, oh, he is Gagasem, do not answer him. And they answer him not a word. And then you first say, yeah, Bobo was so. I'm going to say again, Kai 36, Isaiah 36. 21 no oye kom no mwa wose na oye kom no mwa no asem bia efri se ohina sama o hye ne se mummuwa no ase ehun se nkrofo no edi onyankopon mu di asem no so no omo mo ne se omo nye bibi ntia ohene koso fana so mo se na ase ne de eso mo koso ade ne no kore na omo yesitie so ema no kosi ase omo suru onyankopon pa yi pa nka no metima mamu oya bi nanzi ye ndine ye me bi afri mu na ya hwe tinde me se ye hwe they answer him not a word neso omo an what is it anka asemba okura omo nche anko na ne nche se omo yi omo ne eyi na omo mani mu aye samodwe ne ho sai ya soma mo na fe omo akwa na omo ko negotiate na fe omo akire omo adwene se de bese ye neso obuo ni suro ni die eni ho omo yemfa ye ho nhye tumi ase mo me mu tumi wani mu onyam tumi nyankopon asa to ho asori mu o ba bia o yem mo den se tumi biara ema order bia na man so ahye bia man ngasa se entie ruade de a entie nyankopon asam a wo nche de a di so na de etie ruade na asam de eni so konipa bia order bia obema bia na ehye nyankopon order se ehye nyankopon order anana instruction anana command anana asam ase na yemhwe the commander threatened the people
it or threaten both the delegates and the common men. You can kind of pass some no ewo Isaiah 36 1 mengen kai 12 1 and 11 12 and elikemne time omo obusa na se ma no omo nkasa ewo Hebrew kasem nemo on kasa nche omo Aramaic kasem no ohene na mpene so na yehwe no kan ye wo se na rabbis ese miwura asoma me se me mekasa me meka ensemi enkyere wura ene wo ene empo o se ene empo emarima ɔte ɔfasuo yi ɔtete ɔfasuo yi a wadome wɔn sɛ obedi wɔn a wɔn sɛ bie na ɔbɛnom wɔn ankasa wɔn dwonsɔ hade sɛ mahunu sesei ni ɔtete wɔn sɛ ni miwura soma me soma me mo nyinaa mo yɛ involve mo nyinaa mo ka ho bi efiri ɔhene so egosi mo delegate so any common people any ɔmamu ni nyinaa ɔmamu ya dome wɔn ɔmamu ya saa nkurɔfoɔ mo tete wɔn so ɛne mo bɛnom mo dwonsɔ na afei mo toilet na mo bɛdie mo wa bɛdi mo toilet mo nim deɛ ɛba mo so a nka ɛne nyɛ deɛ nka mo bɛyɛ nie ɔn sɛ ase ɔtrɛte wɔn mo wɔn sa te akasa no a ɛmena ho sɛ afei ɔstarte sɛ ɔtrɛte wɔn mɛhwɛ ne saa sei no deɛ ɔkenka ahase no a bɛdu ase deɛ a ne sɛ deɛ ɔkyerɛ ne sɛ sɛ mokɔ so yɛ asoɔden na mo de mo wura ɛhyɛ Hezekiah mu na mo di n'akyi di a ahohiahia ɛne amanneɛ paa na ɛbɛba mo nso sɛ ahohiahia mo bɛ sofa papa mo bɛ hu na mane papa mo ne nipa a saa me ka mo ho nyinaa nsuo mpo mo nya bi ne mo anom nsuo mo dwonso na mo bɛnom mo bɛ dwonso na mo anom ye bɛ ka mo ahyem na nsuo nyinaa nsuo ankasa mo bɛnom kɔ na de tena se no mo nya bi ne mo anom na mo de mo ntena hɔ na empo aduane munya aduane ni mo toilet na mbedie mo delegacy ene nkrofo a mo wo ni nyina ho sa makoso aya so den na mo mfa mo pɛ mɛhyɛn ase ame yɛn control mo di amane yɛba mo so no on sa ase munim de yɛ asiriafo yɛbetimi ayɛ nya gro ne enimu die kompa na yɛbekumo kompa na ɛbɛdi mo akumo on sa fe wodi ehu bi ɛhyɛ wo mu wodi suro bi ɛhyɛ wo mu afei nkrofo yi afei de bɛ na on bɛyɛ we say ye betena ho am ya abedi ni ankasa ye toilet ye be ni adi ye be toilet adi o ni abadwo nso anom de a ene sem emusuo eba emusuo eya ho hia eya mane na eba ye nso mo me take decision na mo me mpene so na naka kire ye adi ne nso ma ye atie no ano odi ma ye hu ma ye o mo anye saa ye nye very careful pa ye pa se mo ma Hezekiah nya mo se nyame bebo mo owuo na mo bewuo ha se sa ode ehu na na so mu sana Satan wote o ode hu hye ye mu o ma yesuro ese de asani de aso kora sa amanya brabom asa ewiase no kora asa de edwani gyaye asa ye ka achi wo wiase na fe e ma yakotutu na mombia eni se yetuo sana obonsam otaye eduma bi a nkrofo a omo ye hye wo mo ase a omo hweye na omo to ma ye die eduma bi omo so kora omo treten ye awo ye nyame somo aso ne wanyan a menhwew wanye si a esom no mbese wo gyaye enye saa metu afiri me fie memfa anya me babio memfa anya me ho ade bio afei ne ɔtreten nipa no ama na gyae nyankopɔn som ɔde ehu hyɛ nipa mu saa na bonsam yɛ na ade awade no mo no ɔtreten mo no ekunu treten ne yere sɛ asɔre no mempɛsɛ obekɔ biewuo ɛsom no mbɛsɛ obegyae aida sɛ obefa awade obegyae asɔre na wafa awade ada sɛ obefa awade ana sɛ obefa asɔre obekɔ asɔre a emfa awade ni nsi obegyae asɔre de a yɛnto aso na ɔtreten wɔn kwa ho na deɛ bɛ ne ana emu bi yɛ ɛdafe ne edi hu abɛhye mu nanso ebasa edi na fe it's over to you na begina wa awoso on asese Ezekiel for ademe kan say Ezekiel nkrofo anhwe yi a omo de ehu betake decision akase afida na ebedi wachi because ye betena se benom ye dwonso ye ne ye dwonso ye benom ye dwonso de a ne ye bedi sebe ye toilet de a amane ye ba ye so no so mo me take decision ne ye mfa ye ho nhyɛ na nase ne nya somdue
wiase ya hwani a bɛdu be saa ne wiase bɛyɛ tumi bi sɔre wɔ wiase na afei hu sa ni da so ahokyere bi ba yɛ so ni da so sa ya hwani a afei yɛ de hu bɛhyɛ tumi bɔne ase ama afei yɛ nhwɛ ɛkwa mane mu a sɛ ɔha bi bɛtɔ yɛ so a ya hwani a baabi yɛ bɛkɔ yɛ nhwɛ baabi yɛ kɔ no sɛ hɔ nyɛ yɛ hawa no aduro ne yɛ pɛ nti odiifo no yɛkɔ ne nkyɛn no ɔsɔfo no yɛkɔ ne nkyɛn no baabi yɛ kɔpɛ mmoa no yɛ de nya deɛ ɛwɔ hɔ ne yɛhwɛ na mmom mmoa yɛbɛnya firi hɔ ayaresa yɛbɛnya firi hɔ yɛdie bɛnya firi hɔ bambɔ bi yɛbɛnya firi hɔ bibi ɛha yɛ wɔ wiase nti yɛpɛ solution to our problems yɛpɛ sɛ yɛha no ɛtutwa ɛno na de asɛm ba nti yɛnhwɛ nsuo no wokasa wohwɛ ɛho ne ɛho deɛ a ɛne nsuo no wonnom nanso ne deɛ ɛhu pɛɛ yie paa sɛ wodɔ wo nkwa deɛ a wobɛhwɛ nkyɛmu ne nkyɛmu wobɛsuro Nyankopɔn no matter what happens wontie honam da yɛde ɛho bɛto Nyankopɔn so nti yɛtrɛten wo a Nyankopɔn ammoa wo a wobɛdi na wo faith sɛ yɛntrɛten wo deɛ a ɛneɛ woanhwɛ ni a ɛne deɛ meka ne sɛ ewiase abrabɔ no a yɛrebɔ no obiara abrabɔ mu obiara yɛ adwuma pɛ sika na fa bɔɔ bra nanso mmɛmfa kwan papa so moma yɛnkɔdi sika kyi ɛnkɔyɛ bɔne sika yɛ obi a baka sika nyɛ yɛne yɛka sɛ yɛyusi sika na ɛde adeɛ yɛsi daa atenam yɛtɔ kaa atenam yɛbɛka kyerɛ wɔ sɛ wodeɛ ntɔ kaa ntenam ɛnsi fie no ntenam mu anaa adɛn nanso ɛsɛ yɛfa ɛkwan a ɛtene so ɛkwan papa so ɛna wɔsɛ yɛnya yɛn ho wɔ wiase abrabɔ mu ɔnhwɛ ni a deɛ ɛbɛto nipa yɛ abrabɔ mu no ɛbɛma yɛ take wrong decision ɔsɛ sɛ moantie me na sɛ moantie me deɛ a ɛneɛ mobɛnom mo nso na mo di mo toilet saa na awadeɛ mu obi tuwa na sɛ wɔkyɛ na nkurɔfoɔ keka wo deɛ yɛn ho holiholi ne tena wo saa na nyɛ gyaa ho wobɛbɔ berewa wate wobɛbɔ berewa munyɛ gyaa mo ho nso afei ne ɛhu ne yɛhwɛ de abrabɔde yɛkɔ a na afei ɛde hu bi ɛbrɛ yɛn nti anhwɛ ne yie paa afei deɛ ɛfiri esum ba biara awadeɛ bi ɛnam esum kwan so biara no yɛbɛsom nanso yɛ kristoni a awadeɛ biara awadeɛ biara no ɛhu sɛ wɔhan mu nko adeɛ a yɛ momma yɛ ntaa ɛnsɛm woyɛ gyidi ni a na sɛ obi bɛ wakɔa mu a sɛ wohwɛ na sɛ bi a ɛwɔ han mu nko adeɛ a na wafa momyɛnyi sɛ mempɛ no ɛmfiri hɔ mempɛ no sɛ ɛdɔɔso ɛmmoa mempɛ no obi sɛ mempɛ no dume bi a na mmerɛ biara adeɛ nyɛ sɛ bi a yɛmfa biara nti na obi wɔ paa adeɛ a na nkɔ sɛ bi a wei nyɛ ne so baa ne me nyɛ ne so bɛrima no ɔyɛ right deɛ o ampa na wobɛhu a sɛ deɛ nipa no wɔba wo nkyɛn yɛ sɛ obiara nwade wɔ biara na ahwɛ bɛrima no a ɔkɔ sɛ ɔbaa no ɔkɔ sɛ ɔsɛ ɔpɛ ɔbaa no a ne yɛ sɛ nyinam so mu paa adeɛ ɔhwɛ nkɔbaa no bɛpaa na som na wohwɛ paa nanso so no nyaboterɛ wate nyaboterɛ mempɛ dɔɔso a ɛnyɛ tinyɛ sɛ yɛ sɛ bia mempɛ nti biara na wafa no nanso na afei nso woyɛ bɛrima nso a woyɛ bɛrima nso a ɛni sɛ moma yɛ mɛma no a mo aba no mo ntena wo mɔkora ebi mu bɔ akora ansa na yɛaware ntena wo mɔkora ansa na wɔware Bible say wo ne wo mmerante bere mo yere ani nye wankasa wo ne nkɔkora bere mo yere na ani nye kenka Bible no Proverbs chapter 5:18 wɔsɛ ma wabura nye nhyira na wo ne wo mmerante bere mo ayere ani nye nya nkɔkora bere mo yere wo tena wo ya brante wo so wo tena wa ba kɔkora ansa wo tena wa ba kɔkora ansa na wɔware sɛ mmara Bible sɛ wo ne wo mmerante bere mo yere o mmara wo ya brante no mmerante bere mo yere wankasa nkɔkora bere mo yere mo bi nso ma ɛmfa pressure ɛma pressure ɛmfa pressure nanso pressure bi wɔn nso ana ɛyɛ ba yɛ ahwɛ sɛ yɛmfa pressure ɛnto nipa so bebree nanso nipa ne sɛ yɛtena wɔn nso ɛba kora nanso nipa ne sɛ yɛdi nipa nso ɛno akyi ne mu mɛntena wɔn nso ɛma kora okay do yɛnhwɛ ɔsɛ come to me ɔhene ka kyerɛ wɔn sɛ afei ɔpromise wɔn peace ɔsɛ come to me and make peace with me mommra na me ne mo nya somdwie yɛnka wɔ kakra ne yɛnhwɛ na afei wɔ se Isaiah 36 18 to yɛnhwɛ deɛ 18 wɔ se 36 17 to 18 muntie Ezekiel na sɛ Assyria hene sie nie
Moni mini asumdua sam so. Monti was moni mini asumdua sam so. Mumfiri mra me nchai. Yes, come to me. Mumra me nchai. Na eno na mu bia bedi ono ani bobe. Na ono anom ne bro no ma. Na wanom ne ono ana bro mu ensuo. Afi won say or promise o liberty, freedom. Mumra me nchai. Na me na me won e pa bebo am mo pesa mo tena se. Na mu didie na mo nom. Na mo tomode a mumra me nchai. Mfa mo mesha mo mesha mo ase. Kosi se meba na 17 ma be fam akọ asase a eti se mo asase yiso awuo ni ensa asase aduane ni bobe nturu asase ma be fam akọ se bibia mo tie na metum afiri ha nyenye se esi a na se mo mfa mo ho amehye mase na mo ni ma menya asomdua pamode a mo hwe yie ne mo dwon so na mba no mo ohia na ebe tomo anim guase ne ho kire na eba mo so mo na me nche na me come out to me, forsake your king, throw off your allegiance to him. Apambi amuni mo bia muni mo mfina say, surrender yourself and the city to me. I promise you liberty and prosperity. Me shamo bo muni mo mfiri Ezekiel ase. Momfa mo mesha me mase. Momfa muntie me masem. Na montwe mo mfiri ne ho. Nsem no nka nyina ma mo ni akire. Na me na mema mo asomdue, mema mo fa ahodie. Mfa mo mesha mmase. Come to me. Mo mara o promise wo mo se one be mo asomdue. Mo mara me nche na hotowo. Me nche na asomdue wo. Ezekiel no o kan se mu kire mo se rade bebo am no. Mo ni na chi. O de mo kwa musuo mu. Afei na ankofoi afei mo take decision. Mo mara me nche na mo pes mo se mo didie na mo nom na mo tenase na simu yie di a na mo mfuo a mo aye ni mo nnwuma nyina mo nsa no adwuma mo timi nya bi die kama na mo so tomo na mo nya security mo ankasa mo ye secure o ma brabo mo di a come to me afi eno no afi on so o threaten wo mo na afi o promise wo mo liberty so mba ne nchen ya ne nchen na asomdue wo ne nchen na ahoto ni ba bia se ne said ya asofo no bi keka se mo de mo how to tin sorry mo mra me ma mo akwa nkyere na mo how no to atwa mo de tin sorry na fe ni pa no o how bi onamu ya de be da no so Awurade bɛboa no de nya bia onyanya mo a na fe opese okoba bie na fe yaduru ho ye hawo no ye behwe ba bi ye kɔ no se ye ho ye se efre Awurade ana emfre Awurade ye de ye bɛkɔ komanda ne se mo pese munya motridi mu a if you wish to be blessed or happy come out to me so mo pese mo ani gina mo hotomode a momra me menchai amenche na hoto ene ni pani ahoto yi na ni pani asomdue a ne adifo atorofo ene ahomboni ayi adwuma owiase ya nya very careful a ebedi ye hawachi ebe woko ba bia ne si ye kro ne apoye gidie eni pa epefa ahodie ni pepe wogie ti yenhwe ba bia ye kro no se bone wo ho se enkwa wo ho se owuo ne wo ho kwani amma owuo ni ose ya kwa nkyere destructive guide bi ne dia mawo na fe edi nipa no ekọ owuo mu yare se de obenya o bon sametimi am wonya fa ahodie ne mo liberty bi wo ha emfa nipa nkwa heaven emfa ni enemo nipa kɔ wo sayie mu yenye very very careful na fe de nya se bia mo benya de hia mo ti ye problem se anu aduro ye ha ne hu hia ye ha ne hu hia ye ha no ene ye hwɛ apostle ansa apostle ye kan no kuro because ampa no kuro because ansa apostle e de say me kofro car say me kofro car ni musa driver na say driver no or qualified driver na say okola lances me ko na ma kwatinam say me tin say me ko di fu akɔgye mpan bo a afa na me ko buza na say onyame nipa na so onyame nipa of full player so umusa pilot no say pilot no or qualified pilot ana say okola lances okotinam ana say okotinam na wo kro enti me so de me so me go how me wa mane enti say odifo beboa me a nya fa na me kwa mfifi mu so ofre Awurade ana so mfre Awurade eye no kra na wo kan de na so nya ne kra nkosi edume bia enkwa ho de se wo ni Awurade hu ni mu de a nya ba bia na abekro na obi a onni Awurade hu ni mu de ena o de se car o de se passenger akofro car
driver bi kan obi no akoforo car taxi driver bi twam na wugina no a obi san say o ma hwe ne license san na afro car no obi so hwe ne license san na afro car no ho na kire ne car kan san wo experience person san na afro da bi e wo mi sa ade banya sa ne ye nya sa ne ye wo se ye nkwa ho enkwa ne de wo ye sa wo ho a wo bayira enkwa ho de obi a woni owurade hunim de no o Nyankopɔn asɛm hunim de bi anya ba bia na obekɔ cause asɛm no ebe kire ne ba bia se wo kro ne ba bia ni se wo kro asane ba ye ne guide ano kure minim sa mpa mu mebre nu afro obi no ta afro ka obi sa kan do ma me ho lands asana ma afro obi amusa enso ogidie se pilot okotena play mo ogidie se pilot no do bekɔ obi no okɔ furu play no wo ma atena play mu pɛ no modi de make ho adanse unkɔ furu play ngo bisa pilot se pilot no wo lands ana ho na training wo experience ana no enso ogidie nyina kɔtram sa na wo se sa na sɔre tie timi so me yare a nya fe na me ko bisa se na odifo no ofiri nyame ana so ofiri nyame se menya hotɔ menya mmoa afiri hɔ nkwa ne ade ehia enkwa ho de hwɛ yi o na obi anye enkwa no saa na ase Nyankopɔn nemu se wo nim de a wodi nim de na be so Nyankopɔn ti ha se hu se ɔhene no hyɛ ɔhyɛ wɔn bɔ sɛ ɔmama mfa ahode ne ani gye ne asomdwie sɛ mutie ɔhen kɛseɛ Asiria hene a munya fa ahode ne ani gye ne asomdwie. This guy is like a false politician. He's like a false politician. He will promise you prosperity and will give you poverty and give you poverty. He will promise you prosperity and give you poverty. Or promise you so he's like a false prophet. They will promise you heaven and give you hell. They will promise you heaven. So they will heaven, but we no omo be call hell papa ntina Peter kan second Peter was omo hyem wode sidie hu bo but omo ankasa de omo ye opronko a they will promise you liberty omo ankasa kram they don't know liberty omo ni Nyankopɔn hu ni mu die bia but ye haunti omo ani aduru ho ni maye nsuo ni atoto din ni enema bi fa to nsa ene ne maye koso ni enkofo nom ne ma bebre nu agu yeshira ni mebe so bolo ni yeshira so enso ni yeshira so onipa no yare a na fe aduro kra wonnom onime so wonnom saa ne ma no kra no ne mbato ni bebre nu na ewu hunam wo bebre nu adi akire wu. You're very careful. This guy no or they say false politician. Now no false politician will enter the kingdom of heaven. No false politician will enter the kingdom of God. False politician, bien who beko osura hememu. O bien who, but the true politician can enter the kingdom of heaven. True politician, he can enter the kingdom of heaven because he won't promise you prosperity and liberty and give you poverty. On your side, one show ye dear who bon one fan what any o here mount. Say the neighbor Brenua, you know, be Brenua na ye. Yan said they don't fear God. Omun so Nyankopɔn. Omun said atem will be madache. Be Brenua dwene said that atem will be en who be madache. They don't fear God. Now the so Nyankopɔn true politician no, he won't promise you what they cannot fulfill. On promise what they want to that because they fear God. They will not lie to you. They now and any patronia someone they said this guy commander na you know or threaten womo or can someone that chire womo someone mama menchai mo ba Syria hensha na mo betomo ya na betima mama ahoto munya Hezekiah no amotie no oni mo bia de boamo or the oya mo nyame na Bible ebe hia mo nim be guase mo ba dane yare fo mo be yesei or threaten mo ya we have the power. What kind of power do you have? That is the false true politician will never lie to you because they fear God. And the American said, "Yenso Onyankopɔn, whom yenso Onyankopɔn said they are kwei. I feel one here, take a decision because they say no. Or he say, Mokwa, Monentrase." Mungo tie me kan kyerɛ me but he threaten enema ɔyɛ ɔkasatia ɔhene ɔkasatia Onyankopɔn ɔkasatia delegates no ɔkasatia common people ɔkasatia the whole nation
Okasatia ema fenya no nkenya kasatia. He insulted the God of Israel. He was an anti-Jehovah. Or anti-Jehovah. Just a wudina chia obayira. Sani pese mon twem ho mfiri Ezekiel ona medi machi, mo medi anti-Jehovah chi. Hu pa ye pa. O hye mo adeshidie ho bo. Nanso so o promise o mede mbekọ asase a nufusuo ewo so. Afi mo pede mo besa mo di yie di a meme nkyai ena hotowo. Na condition is say just mu ja Ezekiel in some work can actually die. That's the condition. Muntie Ezekiel ansam say nyame beboam no de mo to sa nyame no so no. Muntie no. Mu desire from him. Mu mfwe mo mfiri ne ho. No na ene pasa dia na mommra na ye nche na papa wo. Oni bibi papa bia emamo. And ontimi offer anything good to you. Na da no da mo say Erade bagie. Na ye de mbakọ bab, ye be samu abrabọ. Ye be samu abrabọ. Mo abrabọ be koye ena wiase sa na bebrenu ape. Ensam a ede a enkwani mu. Ensam a ede a ni patia na na so mu da ne ye patie. Yes, ye hawa no aduro enkwa ne ye pe ampa obi e wo hawa obeso onya solution. Nanso e won say solution no solution papa. Ba bi e condition no e won say condition is say mo gya Nyankopɔn akiri die. Na fi mo be di machi cause mutie me dia and the nyina mo ha no to betwa. Men yantia says there is no free lunch. Obonsan no bonsan ka kire Yesu say so okoto soro me a me di wiase nyina be ma wo. Ti me mfa wiase ma wo e mra nkoto soro me enne bonsam e the condition atoto Nyankopɔn ma ho. Say yentiatia Bible so. Yemfa yemre nyina ma no afa nipa ni mra e ma wo Nyankopɔn. Yenyi ahotie mfiri ya akwa mu. Na de epa bia wo wiase o de mama ye. Yenyi ahotie mfiri ya akwa mu. Ja ahotie brabo. Na de opa bia no me de be ma wo. So omani kodi Asiria hene chi a na o matwemo mfiri Awurade ho. Enso o ma hwene ye nso a teten no ene promise ahodo no promise na de ma wo no afi ebe twe o mo adwene na afi atwemo mfiri o hene Ezekiel o ka o nyame asam kire wo mo no. Nanso o makoma mu no o mobu o hene nim ti asa ye sum Nyankopɔn o ne Hezekiel chi ne yedie ye leader no de oye unexpected messenger de but o kan ko na kire ye nanso anye na chi ne yedie enti o mobu na nim ti o makoma mu obi kan sam na enye na wo ye Kristoni papa na wo mu na nim ti o makoma mu de a ehu pa ye pa ni so o ma anye very careful a o ma twoma ko di na chi. And anya very careful between one from Kwano. And no time for Jesus. You need me Jesus. Busy here and there. Time I benya hone yakwa sorry. Church is no more important to some of us. Afei na sorry kra hu hiama yamu bi embebre bio. Yenya dwuma ye ne nya brabo ne nya betina. We forgot the church. Church is no more important to us. Afei sorry hu hiya ye bio. Some of us now woe unto us. Say affair the Nyankopɔn fie ehun hia ye bio ye busy here and there ehun pa afei mpo ye busy say affair the we are busy with our phones Bible de sua afiri ani so and if ye giant pie bomb kura some of us ye giant pie bo ye giant asam to ye ne ye bomb pie ye mo heavy home pie bio say rade be boa ne tima bo brapa ne ma afei the ye kwa ho hia mu ne ye bomb pie fi Nyankopɔn hu suro free ani so Awurade hu suro free ani so afei de afei bone ba ya akwa mu amumuyo fa ya adwene a very dangerous year pa mommra me nche montwe mo free Ezekiel ho na munya Ezekiel chiridie make peace with me and let us agree and to have peace and let us make peace with me let us agree to have peace someone only me agree dia menimu nyina ye nyina ebenya somdue montwe mo free Ezekiel nsem o kanachi afi o makoma mu no o mebu ne se wabodam bibi ayew kofo no o mo suro o munya Nyankopɔn no mo bu ne se wabodam utiri bom se ye nya Nyankopɔn chiridie bibi na ayew woni su na biriwo o mo nka na o mo ano de nanso o mu de o mekate no we oba no obi se o no dance na wafo adwuma a kwase hwede wote wo ye hwe
wabɔ dam sɛ me ne wɔn na me hu fi ansa na wɔn mmadwuma fo adwuma wo mu bɔne o ka bɔne tia no ɛwɔ akoma mu ɛwɔ mfoa no nka ɛba sɛ ɛbɛma yɛ de yɛtene wontu bɔne ho anama mumie nso Onyankopɔn na yɛmfa yɛn ho ɛnto Awurade so sɛ deɛ meka ne sɛ ɔmo gyae Ezekiel akyiri di a nya Ezekiel na ɔmo di ɔmo akyiri nya Nyankopɔn asɛm na ɔmo di akyire na ɔpromise ɔmo liberty ɔpromise ɔmo peace ɔpromise ɔmo joy ɔpromise ɔmo freedom na ɔpromise ɔmo sɛ ɔmo justice prosperity ɔmo di yie ɔmo te wɔn ehia ɔmo de makɔ asase papa so asase ahotɔ asase aduane wɔ soɔ ɛhɔ nam ne bɔ korɔ wɔde ho yɛ mɔbɔ ohun yɛ mɔbɔ paa ne ahwɛ ne yɛbɛdi ohia akyi ne yɛyɛ nneɛma bi ani si yɛyɛ ne yɛnim sɛ hell ɛtwɛ yɛ yɛnim sɛ atemmu bɛba yɛbɛkɔ di false politicians ne false prophets ne mu akyi ehu paa yie paa na ɔmo nim sɛ ɛnɛ bɛ false politicians yɛ aba ɔmo nim sɛ atemmuo ɛda hɔ ɔtwɛn wɔn mo ɔmo nim sɛ daakye bi a na ɔmo yɛ nyinaa ɔmo bu hu akɔnta temakas no false politician will enter the kingdom of heaven but a true politician can enter the kingdom of heaven. Yɛde Awurade ase Awurade ho yɛ mmɔbɔ na yɛntumi mmɔ yɛ brɛ yie yɛntumi nso n'ani wadeɛ nyinaa mu Awurade ho yɛ mmɔbɔ nkosi aseɛ ɛwɔ Yesu din mu amen.